Meet Charles Show, na yaba wonchen. Impanyina tenase. Opanyini de bi sesa tenase. Eni we din komo. Impanyina tenase. Ewo Meet Charles Shows na de browing. Opanyini de bi sesa asa age adwa. Ena ono be din komo, obekira wonsem mu. Hyane so se opanyini de bi sesa eye kokko man hene chiame prekope. Odin Juma Pina our radio so. Nto mu amutie Angel FM, mrebi atwam. Mu amutie Success FM, mrebi atwam no. Anase impope prempre yan. Wa wotie Success bia no. Omu se papa anase wo taate se opanyini de bi sese eno din komo fatete no ma ho tete obi kire tete obi ka. Papa ya ba Meet Charles Show so ene din kita ho. Opanyina kwa ba. Ya. Nana yen semre. Kafro therefore ya tate se a man because a cause ho so bia o pesika o so cause ho No correct se be ma so a o bia o pe bibi o so ko ni ho mu ka se ho ko ni ho kasa cause ho ene kasa ko ni ho unni ene o se no ne fare by ne say de na yenya kasa bisa o wa sante mema na se akan memu Pinu acha asime da ase. Mpanin se dibi mo kwasia ne ye kire na de soro a wo hu. Kwasia ene ye kire na de soro a wo hu. Nanna. Na ebe ya mabue. Ye no de ye hunu. Ene de ye tie. Ene de ye kanu nipa nka empese obepatie. The entire ma meka akasa tete na nanom ensuru me gusuru kura wo munimi die bia ye na buruni kwasi kokko ni yeni no ya won suru ma bi wo wie me fere na kire mensa sa kire mensa no bo ensuru mo wo woti owo ye mwade owo nsa ne nsa owo nan owo ne bema said ye cancer bema ye cancer wo wokotie sa kire mensa no enji tete no na ye kire wa na wuhu na ne ye de ejansana ma na kire wo ye ba hihye nsana ma no wo fo ma fe wo hwe soro anu wo hunu na obi e ba kire wade soro a wo ba ma nipa bre ho wuhunu kura na nipa no bre wo ho aka se de no ma hunu na pe bre a wo de ba hwa de no na so obeme nipa na bre na wuhu na ade no ntimpani se kwase ya ne kire na ade so la kasa ye keken kan nyina no se ye ka na wa anti ase na wonti bi da unhunu ne fare bai de ntire kasa ko wose ho wose ase ne sei akan kasem ye ka ni tipan so obi a no ni boti pen na abetimi aka kire ne ba se wose wei ana se uni owei e kan se wosi a ayese maame ene papa e ho asem ne ye kan yo na ye ka uni no se de a ne ye de akompani ni mu ne ye de akompani ni mu uni onu ne nim akwala no hawo wo akwala no bi a wo hwa obehwe na ne hwene mu ti nsuo na o ma amhwe ye na wo hu se ne ho aye de na fe wasa no ebi kura wakwa ha no tete hwa ye hu so ye akwala no ye oba tete mfuturo ni ade na nsonsono wurawura na se a yesi wo depu a aye no sa wo depu a no na eye mpanimfu a esan se yenim se ye nkwala nti ye nhwe ho asem nka ene ti radio so a yesi wo ba nsuo pampan bi firi na se ba na ne ye kekan ne sa eye nkwala ayade emema oba bi a woda mema bebre no timi benya sa ayade no every se mema ye nyina ye hu nsuo enye pe obi wo ho ana ne hu nsuo no na yade kakra bi wom ba wo ase no wanhwe
sɛ yadeɛ bi a etimi kɔtena wɔ baase a ɛkyɛ no ɛyɛ bɛrima na ɛkyina wobɛhunu nti nkekaeɛ ɛyɛ bɛrima ɔno wɔ ba a wɔwɔ bie da nnɛ ɛkyina no paa bɛsɔre a wokɔdwo nsɔ no wobɛhu sɛ na abɛrima mu yɛ ɔya ne mu hyehye wo sɛ a ɔbɛyɛ am ne no kɔda yi ɔwɔ yadeɛ bi ɛnso bɛtumi atena ɔbaa nso bi a abosomi nsia bi kora afe na ɛnaa ne ho adi ɛyɛ wo de pura no na sɛ yɛ wo panin a ɛsiane sɛ wo mu ne sɛ ɛyɛ yadeɛ na ahinta wɔ ho nti bere bɛnyini no ɛno a na kɔfa baba so no ne nneɛma nyinaa ɛba a dɔktafoɔ aka ho asɛm aka na obi wɔ hɔ a yɛka a wɔnte aseɛ kɔwo ni hɔ ɔno na akwadaa no ni no bebree wɔn na wɔnum no nofo akwadaa no bɛn wɔ maame no kyɛe ne se nti biribiara ɔkɔyɛ papa ana agya mitiri ya me ya ɔsɛ a na woni ni hɔ wotiri hɔ ya akɔka kyerɛ woni an na maame na ba papa akwadaa na ba ka kyerɛ m sɛ ne ti wɔ ba wɔ hɔ wo so wɔ mmara me hɔ na m deɛ me wɔ duro ɔsɛ a woni aduro sɛ ɛsiane sɛ maame no na bɛhunu deɛ akɔfa haw na bere akwadaa no nti akwadaa no nim ne maame no ansa na wɔbɛhunu n'agya akwadaa no nim wɔ maame onni ne pii nti ne yɛsi wuni kɔ ose ɔno na sɛ wo maame kɔka wo haw kyerɛ no a ɔse na deɛ akwadaa no hia bi a wɔde ma no nti yɛsɛ wose deɛ yɛse n'asɛm a akwadaa no ho haw baa yɛka kyerɛ no ɔbɔ akwadaa no ho ka ɛma akwadaa no nya ne fa ahodie ne n'ahotɔ na ɛsiane sɛ akwadaa no ntumi nkɔ ne papa hɔ nkɔka nti wokɔɔ sɛ ne wakɔ onni hɔ woti yɛ ɔyɛ a ne wakɔka kyerɛ no wokɔka kyerɛ wo maame afei na wo maame no bɛse bɛrima no wɔbɛbɔ no amanneɛ wokɔbɔ bɛrima amanneɛ fa akwadaa ho ɛne ɛsɛ kɔse no kɔ na kɔse me papa sɛ me kɔɔ sukuu yɛapam me ɛsɛ nkrataa na adeɛ ɔbaa wo sete hɔ no nti wontumi nkɔka nkyerɛ no ɔhu sɛ yɛ mmaa no si soma nkwaraa no kɔ na kaka kyerɛ wo papa na wode ba kankasa na ɛmu ɔdurɛ so wo se ɛno nso akwadaa ntumi nka nkyerɛ gya sɛ mese woka saa adeɛ a yɛana dodoɔ no afa ne sɛ waka kasa a ɛho nteɛ yɛka ne tipan ɛnim nua kyɛ ase wɔ ha yi yɛyɛ tipan ɛnti sɛ mehyia no ba a mɛtumi abisa sɛ wo se wɔ yi wo si wo fie a ka kyerɛ sɛ mehia no na kyerɛ sɛ ɔmɛse wo sɛ mehia wo wonni wai akwadaa no wɔn ɔbɛn no ɔmaame na anim ne yam kɔm wɔn ani baabi a deɛ wɔnim wɔ yam kɔm no wɔn yɛ frɛ nsɛ wonni no akwadaa no ɔmaame bɛn a wɔbɛn no firi ne mmɔfra bere mu wɔnum nufoɔ wɔwea wɔnim ne haw ɔyadeɛ bi a ɛba akwadaa no ho a mmaa no na taa hunu no ansa na wɔn akɔse bɛrima na ɔwɔ ne ba no na amane a wɔde kɔbɔ nafa ne ba no ne ɛsɛ ne kɔse akwadaa no papa mame akwadaa ne hia ɛkɔm de na me de ɛkɔm de mi wo maame na bɛma akwadaa na aduane adie akwadaa bɛnum nufo a wawe a ne ho atɛkyɛ korɔ kɔ no maame te hɔ a no akɔforo no bɛ no asɔ ne bo ntoma mu na maame na hunu sɛ ɛkɔm de akwadaa no na ɛsɛ ɔma no nifoɔ ɛnom maame no na akwadaa no bɛhyɛ ataade a wɔdware no wie a wɔhyɛ no nti yɛka maame a adeɛ akwadaa hia na ɔmaame a ɔwɔ no ɛde ma no nti ne yɛfrɛ no maame papa kɔɔ papa hɔ sɛ wo maame de wei mu nyinaa ma wɔ no ɛne pa a wɔde siesie wo no nyinaa nso wo papa ɛne maa no ade pa maa no de siesie wo ho nti yɛsɛ kɔ wo papa hɔ
ade no wataade atete onko papa ho ema ni ma wataade e be fata wo e be ye papa na me na o ma me na o be ka kire me e ye kasa ne nti ase endi e ka se wo si a e ye de wuhia bibia na ade fa ma me so a wo ma me kose no ko bona mane no wo de ma me de ma wo bodo wo no ni afre no eni e jade o mane pa eni papa no wo de be makola no this wo de fa nini so no wo de ama me da ase opanyi de bisa akire mu wa kire mu abesi de nti ye frɛ agya no se papa mo ona na ne pa bi wona mu sa no de sa papa no ama akra ne maame no sa wa kire mu osen ona wo se a wo yo no ko wo se ho se ka na ba fie se wo hia tade se wo hia mpaboa ko wo se ho amane bom kra na de se bo ba ma na mane enti ese ise papa wo fie ana de se bia berema na edan e wo ha wo se ona ne ka na atwatia mame ene ko fa maame bae mo unni ona ne nim akra na de ha no ona chimu onyemu bosom nkro nyemu ma oba asase o chimu oba asase so ti se o ti ya wo ya o ho ahye se o fe se mpo o pese o ja wonan maame ne be hu ona te o kasa unni onnim o hawo onimu hawo impanyina tenase o meet Charles show so e de juma de besia ne dasane mesaba nche ya yura Charles ndio sisi wa meeting nko ande meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom